enokre bekuma kwan enche bi be fa ntoma pafra contract no China for de na ewo ho a China for ba na ba bia kwan da bia no wo mo de sapetia be guso na mom new contract we new contract kra doctor enam na djuma paso o de bra bekuma na bekum so abe hu new road inner city complete asphalt tuntun kra ama bekum so sabe impedo san a na e fa no golden city no sa golden city no enene ma mayemu enti zabro ha doctor adu ha obehia nananom na sabre nsusu no nananom mana kwaba na wode contractor no ache nananom na adwumade nso nyina ahase enti ne bekoso bia no Dr TV wo ma woni ahunu enti mo nyama konwa na mahwen nananom atrankonwa ene yenuanom a ahia wa ha nyina se ene eye anije dasronko ema brekum ne mpotamu nyina na na wadaroma meko Methodist asore na mpembebri no se afishia na yesi ye ba bedi adanse testimonial ye ma memre wafo no obi ba bedi adanse a oba aya na odi kan pa ne se momye na yehu ase no ye na na do e ho da amen enti enensoso mensoso saa na mejina nana eni brekuma nyina anima ka se momye na yehu ase no ye na na do e ho da amen nananom ni nti ameka saa ne se ni amesan ka biema ne se ajebu enne agya no waba bedu nana wadaro makwan ya yetu ya ne yaba beduru ha yi eye kwan a ewa pa enti mesre nana nomre kakra bi na makyerɛkyerɛ nsimu kakra nana wadaro ma minya akwanya brekuman ema miekwa mambe mrahye badwani ewo brekum ha eye afe 2012 na yeto aba edikan be MP me be MP no sese ye wa befo kwanso a ye de ni nipa dinkita ye fe ni social media enti me di Facebook eye nkita ho me ni brekum man nyina di nkita ho ewom se me bedi MP no na me wo aniswadi hunu niema me pese me ye ewo brekum de to brekuman animu a omugina so to aba ma me nenso so waba no ebia na niema wo dwense no na wo ye ma brekuman omani beje ho no enye no na omonso so ehwehwe enti meni omudi saa nkita ho no ye saa nhihye no nipa eka ho asem ewo Facebook na eboro mpemienu nipa dodo na eye ohamu nchichemu adu okunu nsia 96% ni obi aka ya ne se brekuma kwan na yenye ho adwuma na chese broni beka se my job was cut out for me from the beginning se e wo se brekuma kwan ne emeye nyina ne se ya anye brekuma kwan a na se bi minya nye hwe enti na wadaroma sene ntetie mu kra bo a me no me so mi ko school adwuma mi fie ne se me ye doctor so de se obi de yare brewo a unsi ano keke obo modern so obetimi etu ase ye kra na se nipa no ekofia na wanse amabi nti na wo se me hwehwe mu ehwe se brekuma kwan no kwan ben ye befa so a ye nso so ya kwan ne betumi akonkan me hu se kuro bi no mo ebenben brekum ha ti se sunwane techiman goso ukọ a na omakwan no akọ animu echen brekum kakra nti sebi eho no de na ekoso wo ho a ama aban hihye mu no ye wo kwan a ye fa so bromu ye si grade kuro no se wo ye district a na wo Department of Federal Rules wo kuro no mu omo no sebi nkuro nkituo mu akwan na omo ye enti se kuro no ye pagyaw de ukodru municipal status a
na ɛwɔ sɛ unya Department of Urban Rules eba okru mu ho omo de omo ba kuro no mu akwan eye mantamu akwan ɛna omo ye omo nso ne omo ye ne se kwan omo ye no se bi omo ntwa so keke omo ye gutters na omo aye kota anum nyina wo mu na mehu se brekum nso so yetimu ye municipal assembly eye afe mpem mienu 2005 na nso so be MP 2013 no na still yenyanya urban rules office e brekum ha enti mikobusa mu say adentina brekum yaye municipal assembly from 2005 ebesi 2013 na chese mfie nwotwe enso still yeda so ye feeder rules niemeti ye ewon kran ne se yatra ho kura sentomali no enam sa ade no enso to na kuro ni nyina ehwenti na ya kurofo no kurampo ne pre ema office no eba mpesoa no so na brekum de omohwe yanimu ama ya ama amepre enti afi 2010 kura de urban roads for na nkasa kura bo mo nan ba kurum ha se brekum yehu se maso se munya urban rules office ewa ha enso mo maaye nti ye yaba aye pese ye be ye bi mamo na se be ya mamo a ye woniema bi aye se mo ye na enso ye gina so aye amamo niema omu hia ne se ewo se ye nya ba bi a mo de be ye omo office ne asenso ba bi a omo staff e be ba nso so om betena omunya sa ne ma mienu we a om behwe na omu hu se adru mpempen so omo pena omo the office no nso so ba eho niema papa ne de eye bebre niamesan ati biem ne se omo baaye no ye bomo ano ho ba eye mpanyimfo a na ewo kuro no mu samre ne se o omo bepe dan ne bi amomo enso omo hwe animu a bibia nsi ema office a na nka ompese omo de ba kuro mu ha no kra no ene na omo de call go so go so nsunya urban rules office no ama omu kuro mu kwan no akọ animu papa enti mibuso omo se enti se mitimi bo moden enya sa office ene ba bia mo de betene ya yensu yebenya urban rules office ni bia na nyame adom me call ho no papa ba ko ano ye mpanyimfo no na ono nso so ni din ni surname no ene me de ne ye pepepe odi nuama ena me nso me di nuama nti ohu mi ana ope masem nti ono nso so hye me bo se omo no office no omo nye ne bebri sa na nso so ba bia yakodu no se mitimi ehye ne bo se metimi nya offices ne ba bia ombeda na ombetumi aboa me wo sa kwan no so na nanam bedi MP ncheye nti na akwa se me ho enso yi papa saamre nso so ewum se nam ye MP enso na me papa ni ho efise maban antimi me flag bearer antimi anim kunim nti na akwa se se ne da bia meka no na me ye agyanka saamre no nti me nso so me carry me ho no na sika ne nso nti krum ha so de na minim se mre bi atwam ko na ye pese ye nsu krum ha me kai pa ye bebu odwa wo hene park so ha se ye pese ye nsuo e wo krum ha enti nsuo no ye begegetoɔ e wo fie mu e ma me kai se Mr Preku samre no EBTS sika na ehia no ono nko atua mu fa ene ye gege efie toɔ fa na aka no na baby ane ati nyambe kire me papa onyamba bi ko na na ogigi sika no ho nti na mehu se nkofo kra hye da tu omo na ohia se obetua advance obetua sika ma no ndeche se ne ekowie ya ne se se metumi anya dan ne bia na wo se mitimi nya sika ne ye de akwa han dan no sika no nso so gise me ya na ese me kopi sika no nti me san pimpim machi ema ye wurawura mu a na nyame adom me nsatumi kan sika kakra nti ne edi kan no eye yankasa ye organizer mrebi atwamu a wanya ne ba bi ko nyame mfa ne kra nsie ye frɛ ne Kwame Mfum
na ne fie bi odomfete ene ye ko han dan ni nyina ena na dan no so baako so wo presec school ni nchen obrenye kwa eno so ye ko han ye nti na esi ye nya ba bi mienu a omo offices tu ni nyina beba betena na aka ba bi a ye de be ye office ti eno so ye kenkan ya ti samre no eye brekum ye library no na omo kura court dan no ye yi court no e de ba library ho nti eno so ya bronsan nti na ne ye wosoro no ye nheda enyusu na ebomba ko nti echinchin ye na ehu se ho no si etumi echichechemu a ye benya offices no de ama eban rusufo no ti eno so ye peska na echichemu to ceiling fans na asifo nyina e de kogumu ena mpanyimfo ni free nkran ebehweye ombehwe ya na omudi omunsa sign krata so ni edi ama omu nyina no eso omani eni yinya urban rules office ema ne ba krum ha ti na 2014 san hihye nyina eto mu no eho na na yinya the first road contract ye be ni brekum ha na 3 kilometers free roundabout akesie mu ekwa kosi mpatapo asiye ho na ekọ kopie kutire kuma kwan no so na udru presec ring road no so o ma na fi so ne afa ahemfie animu ha ya afa Rollins Park kopie patapo kwan no so nti ye hye kwan na se eye afe 2014 na omoye ne nkakra anhye da nkontem papa nti nyame adom ye san to aba 2016 ya niema sesan ya me papa ebetena konwa no so no ye san so kwa animu na contractor ne betoa so na ya free roundabout kesi mu aba besi atomic kwa ede ko papa kwa mbesi abronsa anim ho no ti ye beka ya efri 2017 ye sa kwan na de kopie mpatapo asiye ho ye de kosi kutirikuma kwan no so ye presec road na fi ye wi nso so a omo ye gates wo hu nyina sesi wo fa kwan no so a utimu se efe yi eno no ye 3 kilometers na wo hwe brekum se ne ye sisi adan kama wo krumu ha na ne aka ene kwan papa ebekọ kwan no so ama kru no mu atimi ayefe no na chese 3 kilometers no enya ade a ebeso ye wo krum ha enti ade no so eba na ya aprapere nti ne edikan no eye afe 2017 specifically 27 September betwero krata the command minister for roads and highways honorable Kwesi Amoakwata say brekum na yefre golden city efise na kronumu efepa na emre kakra ekono yakwan asei ama krobinum kra na omontoye no omabesan ye ho na ye de mekro mu se de ogidie se MPP aban a ofri so mfie nwotwe no emmae no na nkofo bi atwe yaso ama ye kwan no ye nyanye nti se ya ban na bade a ye nsoso ye hia ye kwan ne chefa se mo ye maye nyame adom minister no eje me feso ye toto niema nti na ban ye nhihye akwaji bosia barter agreement ene China aban twi no mentini ye fa ntina meka abosia no se ye be ya kwan wo Ghana ha nyame adom brekum ye nya bi ne ye frɛ no Sinohydro no 10 kilometers na nke ba no brekum ha ye ho nhihye nyina ma ye de ba palme ma ye gitu mu nyina wiye minim se ye nyina ya te ho asɛm edru mra ye ba ye kwan no na omo ye se na ye 10 lot akuakuodu ye ntimu nyeni nyina nti ye bedikin aye nan ne ye wi a na nsia na aka no so yasen aye ye cheche ye no nan na ye no na brekum de ne nka ho nti me kai se minister for finance obekan budget no July mid-year budget no okan July 2019 okan ya saade ne ba mu a na me sign call Minister for Roads and Highways minister brekum ya twen ache
se Sanohadri phase 1 no ya anka ho na ye betwen ama ya ye 4 na wianse na ye de na ba ye ntimu ntwen nti ye wo se ope bi na de fa so na o si okay ye wo road fund ye de makwan na Sanohadri ne de ne a eboa ne se no de aya na sika no eda ho enti si ye hya ase ye kwan na ye mbreki papa ne ya awie na road fund de ne de gisa aban ni nyesika na watua contractor ne ka enti te se brekum se kwakwan a ye hya ase afi 2010 a na ye nhihye ne se nka 2015 kura na esi ewie kwan no se ye wo 2020 still a ye nyanwie wan hwe yi ana eno nso so atumi akoye saa enu ntina na nka Sanohadri na mede ma no na se eno no achede a ye se se wani bo na tesi so a na wadaroma eye ntie ne ebeye saa ma na eno no hu behia se ye benya contractor bibi woni nsam na watumi aba abehya ase nti o ma ye hye nkrata asemase because kwan no pese wo ya se wo ba na obehu urban roads fo ewo sunwane na o ma behu brekumfo no na o ma ba kwan no so abeye broni friend measurements ni nyina inventory ni ye de konkran ansa na minister ne hwa na wa approve na odi akoma urban rules na o ma bie tender ansa na yaye ni nyina na yaye kwan no nti ye hya ase every July 2019 ye bo na bronya num nyina na yeguso ayetu ho anamon wa na ye ni nyina wie a eye 27th March na ye sign sa contract ni nyina na nanom ebe kai se contractors no na omo ye China fo if say ne ye pe omo a sika sem no mbetimi ayama ye e ma me de omo ba ahemfie kura bechia na nanom nanso obi nim ne ye beba eye yare ya abai COVID-19 eba ye China fo nso so afi bi omo no omo afinhia na ye di no January 1st no omo de no aye omo di no March April Chinese New Year ti no omo nyina tu kwan eko China so omo kwa kodi omo New Year no omo wi a omo ba na COVID-19 ni ba ye na enam se aban so pese Ghana fo yengu omampanyi se economy ni se ya yebetumi akora nanso se wudi a wonkwane ntimi nsan famba enti wode taboa eto akwantu so ema nipa nko nipa mma na o makoka omukuru mu neche se omuntuma no maba ba ye adwuma no na ama kwan no yentumi anye na nhihya ye ne se eye afi 2016 NDC aban wo so no omo ye se omo ye asphalt overlay a ye be ye bi ene na ye eno nso no gese wo kota kwan na ye de aguso omo ba krum ha no ye check ye kwan a kota aguso no na ombetumi ama ye 10 kilometers omo ko odoma ahenkuru ko check ye no na ombetumi ama mo 15 kilometers na chese ya kwan ni sua enti ye ba ye no minya saa information nti me ye se ne e wo se ye dikan ema ye kota kwan no ya ansa na yakwa akogye asphalt no e de aba na se wo de asphalt ni begu kota no so a na fe kwan no aya afebo ayefe na atimi atena ho ache ti nanke aye nhihye se ye China fo de ni wi a na asphalt na ba e na eno nso so ekoche nti ze eno nso che no sebi afe ne ba beso minister no wo ho no nyame adom wanya nanim animonyam oni omampanyi omunyina eboa na kuro no nso so mfie na no nso so ewo se okobu akonta nti wonhihye bi a woye no woye ne se mfie na ne bedu no na ne ye se wahya ase bia ne wawie ti na ewo se ye sign de asphalt no eba na ye nhihye nti minim se nana ebe kai eye dwummu nana frame ya himfie ma ye bedi nkomo bi na me share ne bose nyame ya adoma eye bosome enso imu July ye be hye asphalt ase wa ha enti na me ka se na papa ba kokra ati ho o ka se doctor da o kanu July no bosome nru na abaw ugina himfie na wo hye boyo nti o ye sure se asem na wo kanu nokre na me se nyame ne hene
enu nti na me kasa na me kan se momye na Yehowa ase na oye na do e wo hoda no amen enne 22nd July nana sebi wadaroma bo a me share wo no enne abam pepepe ye ba be she asfalt na se e wa ha nana wadaroma sesei nhihya yenyaye no na edikan omomaye 12.1 kilometers ya ye ho tender ni nyina wi a contractor no e ba beye na enam sebi nananom titiro nanaman hene ene nana oba hema na nsen mu pusu mu ho kakra esan eto nsupagu niema na ya hye ase no 12 kilometers no ya san the 10 kilometers aka ho sese aye 22 kilometers na sese nana how kakra ye wone say bruni kan bi say eya say we are biting more than we can chew ediaba besi old mobile total ho ne akroso ediafamu abesi old ADB na sebi ye babia ye hihya ade no ho na esisan no ntino ye de befa ahemfie kwan so na de awuru ahemfie ama asfalt no so bi aba ahemfie ha na fe so kwan ya eda ha ya fa Rollins Park ekosi mpatapo kwan no so no eno so ya san agu asfalt no ewo so ni nyina eka phase 1 yi ho enti se nyame boa na phase 2 no so hyase eno so baby ebe fani senase kwan no ye be ya de akwa kosi baby a ring road no ekopem no wo ya dru mame ya badu fie nanim ho no na fie so eye hospital road eno so ye be hyase afri hospital junction ha ya ye double road no na ye twa curve no e de akobia dan kwan so a de akwa kopem baby a ring road no hospital for second gate na ring road na enso ye de akwa akosiwo eno so ye phase 2 ye be sanso anya bi aka ho a eye school se wa ha ti se best kota wo ho bi be ko ho betku ye gu kota no bi be ko ho na phase so titiro Holy Family Hospital uwura hospital ho a omo aye kwan ama unse ache tenso na ebegu asfa ni bi ho ama ho gina anso so atimi aye fe amane kura ne se eye omampanyi na nado dankwa akufu ado oka se afe 2020 eye year of roots na year of roots no na nanso nim se bibrekum ye to ma boa ye boa amanyuku a odi animu eye MPP ena ono ankasa nso so 2016 maso a ye to ma no se 2012 votes a unyaye no 2016 no ye pajamu ma difference a na eda one omampanyi John Mahama entem 2012 na 6300 2016 ye pajamu ma difference no ko 13200 enti nana ehu adwuma pa kru no ye ma no nti na ewo se ono nso so make sure se yenso yensa aka ye de fi se ne ye nyina ye de ye asonfo a ye boa no ese no on ne kita no check na ye besan ama ye de aye kwan no o mampanyi eni san ase ansa na ya chichemu ama obi aka se o mampanyi anya ntum se ye nye kwan na emfa ho ne ne obeka nti ne ye nyina no ye bibia e de nase emanyame oba yenso so ye adwuma ye mu a ye de nase kese ni nyina ebema omampanyi na ado dankwa akufu ado ti minim se nananom ekọ nkonwadan mu a ombebo mpaye pa awana ado dankwa akufu ado se ne dikan no nyame ma no enkwatenten a ahoden wom na afi wasanso ama na dwen a obetimu di aye niema akese ama brekum
ene Ghana nyina na enam so ama Ghana ni brikum so ya fa ntuma pefra nti nana chiame se me ba ha awie ya na mama ne kura no eno no nti metena se no mema contractor na amde ne baaye no se bi wabonidin a kire nananom na minim se ne nanane brikumanya ehwe ne se wabai no ne yeso ka kire nananom ne se daben ena aduane no ye ba be hya ase yedi daben no mo ba be hye adwuma nase na afie no so wodi atona na manim tinana chiame medamu nyina ase the Record Brown a company de Shop Construction Company Limited na Awurade adom ye na ye be brekuman adwuma e kwan na ye be no na enne de me ba se me ba be chia nananom na nana ahu se nipa wei ene be ye adwuma no eti we find say free next week next week acha ending of the next week first weekend no you be mobilize your machines near the aba na ansana ye betimi de machines no aba no besre nananom baby e de machines no begu asase e de begu so na workers no so baby o mbeda se nya sa ne ma wen mo a ebeboa ma bibi e koso bia e hyew fa sa cha weekend na ye duru ha but medical aba na mene oba rose ahwe e kwan na honorable e kan nyina na ehu e kwan be fa so aye no it we de na medam wase ti masem nyina no ne ni pe di na china contractor na ye adwuma ama brekuman na ho kafo nananom amoshia brekum mama yise enedai dabia brekum man ma beda papa if you say bese fie aduonu ni se woti nsensoma ekoto obrekuma efa akwan so a akwan ho a oda wontimina na ne di kan no meda nana Akufo-Addo na tosu mienu meda vice president Bawumiase na ne tosu miensa no meda honorable Chumnuama ase so watu na mo papa anso so enam se eya onfa metudwa no nti obi anim nia oye akakra meka ne se ne nti a meda vice president Bawumiase ne se mi se be se mfie miensa ni obesrai wo anfie so hwemu a na be se mfie be dunu na omampanyin bia mfane nansi brekum na ni na de ye nyina yeni ma enama amanso ana ekoso wo brekum na bo baaye no nananom bodwama no baabi a wo ya na me tu na ni misre no sa onhwe se brekuman be se mfie aduo no bribiara NPP yeto abama wo no so bia meye bibia wo brekum na yakwa no asai biara brekum mamba ka ho asem enti esesa obeye bibi mayen ya no o sheyembo se kwampia obefa so a ya disi ya to nanim no obeya ma ya no obeye na nche na eti se aban ebeyi akuro bia opese okoye Oxford also wo makwan so na brekum ka ho
nanso so yɛhwɛ animu a yɛnte ho hwee enti bɛyɛ sɛ naawɔtwe mmiɛnsa ni na Brekuman Citizens Association bɛhu me na yɛtena ase na yɛdwendwen ɛkwan a yɛbɛtumi afa so na ansana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a ɔte so ne ansana yɛbɛto aba foforɔ no yɛnkɔhu na yɛmfa nneɛma a ɛha yɛn nto n'anim nti me Nana Hema ne Brekuman Citizens Association nananom bi ka ho kɔe na ɛkɔe no ne ɛdɔɔso nanso so ɛnam COVID-19 ti ɛkɔduru hɔ no nananom yɛ ne wɔn kɔe bi a yɛama kwan ama wɔn ankɔ no hɔ me Nana Hema Nana Poku ɔwɔ ntamu a ne Japase na wɔn ma yɛn kwan ne yɛkɔhyia Nana Akufo-Addo wɔ no office hɔ na nneɛma yɛ ha yɛ nyinaa yɛde tuu n'anim ɛyɛ Brekum yɛakwan ka ho ɛyɛ yɛawɔda ade a n'afei nea ɛha Brekuman Association toilet a ɛwɔ Brekum lorry park a apoɔ atete a wɔn pɛ sɛ wɔn bɛsi man ultramodern one ɛtoa so bɛyɛ mmiɛnsa a saa dan no toilet ɛwɔ mmaa deɛ bɛyɛ dunum bɛma deɛ bɛyɛ dunum baabi a obi firi baabi ba na ɔpɛ sɛ ɔtoa ne kwan so sɛ bi a ɔkɔdɔmaa anaa Sesampa na onyanya ka a obɛtumi akɔ home na police station nso ka ho ɛno nka kyerɛ a baabi a nipa bi a obɛduru ha na ɛnam sɛ wanya ka nti ɔpɛ baabi adan nso so adan wɔ hɔ a wɔn bɛdam a ɛbaeɛ a MC ɛyɛ Kofi Agyei ne ne nkurɔfoɔ wɔn si mpene so ɛno nso yɛde tu n'anim yɛka ne nyinaa kyerɛ no no ɛyɛ na awerɛho papapapapapapapa na nea ɔkaeɛ ne sɛ ɛkwan biara a ɔbɛfa so na waboaeɛ no ɔbɛyɛ ansa na yɛato aba enti ɛyɛ m'anigye sɛ adwuma a Honorable Twumbarima hyɛ aseɛ na yɛsusu yɛkɔhu ɔmampanyin sɛsie deɛ abam yɛda Brekuman da ɔmampanyin ase hyɛ ne nsa yi mete sɛ ɔno na ɔyɛ dɔmaadeɛ no ma ne gyi papapaapa nim sɛ ɔbɛyɛ adwuma papa na mpayɛ a mebɔ ne sɛ Ghana ha contractorfoɔ wɔn kɔ start adwuma a wɔn gu so a na afei wɔn sɛ wɔn agyae na adwuma no aka hɔ megye sɛ this time deɛ nkosi saa sɛ akwan a Honorable
tun nuama akasa ombeye no ombeye ni na ansana wasesa ni mako na nyameka nse na mara mi wa enti se udu ba bibina ade bi hia na uba ya nkyɛn a na ɔbɛka kyerɛ ya yɛnso ɛkɔ na ɛbɛfa so a ɛbɛboa wo ma bibi biara yɛ pɛpɛɛpɛ na wɔtumi akɔ so ɛyɛ adwuma no ama yɛ no yɛbɛyɛ na mesra ne sɛ sɛbi nipa nkwa deɛ wɔ nyame hɔ ɔmo ahoɔden nyansa na wode aboa brekuman nyɛ sɛ wode bɛkɔduru nkwantifi na wagyae na sɛsi a ɛni agya a yɛda a yɛbɛdai na afei akɔyɛ yɛ adwendwen bio saa de ne deɛ nyame mpa ngu nti waba ɛmɔwakɔ aba owurɛ nneɔma yɛde wɔ ase anammɔmpa a watu na ɔmɔmpanyin nso yɛde no ase papaapa ne adance the vice president brekuman bɛbɔ mpayɛ yɛbɛka mu mpayɛ bom na biribiara ayɛ dwoodwoo nea adeɛ baako a mahunu sɛ brekuma sɛ wokɔ brekum kurom a wohu sɛ nnipa pii ɔmo nenam hɔ a wɔmo nhyɛ the face mask nea adesra ne bɛto wɔn anim sɛ obiara mmɔmɔden sɛ ɔbɛhyɛ face mask ɛyɛ ma yerɛ ho ɛno a na mewuyɛ ne sɛ brekum west nipa 49 na nya bi brekum east 29 na nya bi na saa yare wonam kurom a wonnim nipa ko a ɔwɔ bi nti nneɛma a yɛde atoto akwan mu nyinaa atam biara wɔn ka no television so no face mask ne obi kasa a bɛyɛ sɛ anamɔ mmiɛnsa na nan yɛnsa a ɛsɛ yɛkokoro ne ne ɛkeka ho nyinaa no woma yɛmfa nni agorɔ woma yɛmfa nni agorɔ sɛdeɛ ɛhyɛ ase no wɔ Ghana China America a sɛsi a ne ɛkeka countries aka ho nyinaa a sɛsi a mpem na ewu a wɔn nyɛ yare no bi no ebetumi aba brekum nti obiara ne yɔnko nkasa na face mask ne deɛ ne na ɛkeka ho nyinaa mmɔmmɔden na monyɛ na ehia mo ne dɛm ase pii Tafo Jojo TV na wani gu so a ohwɛ ɛkyɛpi ne de dwumadie no nyinaa ɛbrɛ so abrɛ yɛnya ɔpanyin baako ɛwɔ nkyɛn panyin George Akwasi Asare a wɔyɛ Daniel Kwasi Asare a wɔyɛ second vice ɛma Brekum ɔsono ama Brekum East ɔsono ama nekuo no ɛno nti yɛpɛ sɛ yɛde bɛtwe nkɔmɔ baako no mmienu. Oh, I'm very much excited. Many aji pa fi sɛ Brekum na yɛ haw nyinaa ne yɛ kwan nti da bia obi akasa Brekum akwan ya na e feel so embarrassed, but nyame adoma ne na Akufo Addo ya man panyini ene ne mpanimfo aboayen ama ene yebehu asphalt o Brekum yani agi ne nim se we nso so ebefa so ama Brekum ye voice no atumi akosoro pa yi ahadwen but nyame akwan entise nipa akwan nyame ne nim yintia eba ne saa they very sure says COVID-19 ekofon China for no baba
if you say contract no ye di kan assign e wo ho no aban e ne contract China for no di kan assign contract no enti me sure say COVID-19 no eba efiri ho no ma China for no beba no mo betoa akwan no so senior doctor niama editu dwa no 22 kilometers enti me very sure say contractors no China for no eba once we mo ayo mo dem because different locations once we air na asphalt no China for so bituma ayo mo feeder rules no nti me sure say the conflict be abeba because different locations all together upon you say doctor to na mon bro esan say ye beto primacy na nya be kunfa ka ho asempa meka say ekoti ya no na be kun akwan ena say bre ye hu say akwan no so abai obi meka say doctor o ye slow say sa otwi ade afri so na ma na bibi kitam sabi akwan no ye ade a ehia sika mu eduru enti menye sure say doctor yeslu but only say me did say na ho boana na enso because ono na from the nka na obepese yenye but na niema bi ento 2 yi ewo aban mu enti na entumi mai ba na niema to 2 yi no never late than eno ka ho bi because ubie da bia uti amanfo a ne obi aka ne se birikum akwan in fact the ban tema nke be boost no chance kakra a chane ni a ehu ye no but all the same no nyame pe na oye nipa be ma be ye bi na wa me ni nyina we are very sure say me nua lesson so eba no ono so de ahone foforo bi be dan ebe wurom ama ne a wo se nyame fa no so na eba birikum no eno so aba enti ne a sibia no eye because ono so no e the energy foforo bi eba enti from there no ye nyina we come together and then work together ane ko no twetwe fo be de kire aja hene aja no kwa ba Dojo TV beje wo so aja na ene Dr. Chunyama ene Nana Akufo-Addo abaya mabrekuman o kan wasem sei ye ka nua medase ye ka da mani age kese pa ene ye da e ka ho bi isan se ye nyina nimbrekum ade a yesu hu aye dadwen pa kese a edikan e brekum akwan adenti enna opai aboa otu na mono tententen nsema okara hifi ho no kire se o sha ase ache nanso enne afei na browa ayi puma e okwan mu a yahu se nsankyere ne kese pa ABC brekum SCA for the start no ye benya 12 km asphalt road e brekum de yade a say brekum man ade a yesu hu de say de da den no kese no so ate amayen nti anije na seda na ye de mai Nana Akufo-Addo na fe ye papa Dr. Chunyama se baby a wapema kwa kudu a esi yere ye huru se nsankyere ne ndan kwanso a eba nti me de ye nije nko a na ye nyina eka ho ahyemuke na emi say ya na a process me kra no director of roads Mr. Ofe the last one me what them say me ni hia e ma se bio mi bisa no ho asema ne cheche me no mo bebre na no osunsia brekum Citizens Association omo nyina bi ni say omo edo omo no to mu bia e bia eno no a trigger action a ene ye hu no in the whole no me say ye de nyame ase say de ne nyina yesu efre no aba what is onyema ka say nka ye me friend me MC and me party chairman nti ye say ye nyina ye bi hia as a body na yetu ho anamo se ekopa achew se bi kra na yafuma me gidi se na nahema ne ma ne yenyina campaign message MPP betumi awe ne brekum MPP awe ne brekum Medase aswa brekum mahine ahimfie Dojo TV no gusu a ohwei sabe machi ha ye ne ahemanfo ahofefo ebimu na abompunumpu a ye se ye ne omo ehia na ye ne omo kasai enti mema omo meja ma kra mo na omo abomudi na ba bemudi akondwa no nso so omo de ato ewiase nyinanim na emo kwa ba Dojo TV so Josu minua be ma e frame Nana benne usia na masia akonhima jaswa bapanyini jaswa pacho be frame Nana akrese usia ben kontinhima pacho ye frame Nana kira adamoa na masia ben konhima the first Nana adekase a doctor ene Nana Adodankwa Akufo-Addo abaye dia dum brekuman mo kan wasem tia wasai ne de ye nia je papa na e da e be da
Brekuma kwan nana Dr. Amankrandi ewo otosu mienu aboa ya ne nana kosi amia hema amande Dr. Chimniama diye nimu awebo echidom amanne eni jesenwe ya beto Brekum kremi ye ni age papa Brekuma ya so ya bet transfer so ye wani je na mama bra na kwan no ana Brekuma kwan wo hu ni sei yo me da si bebre Brekuma kwan no na ehwa na atete apansam na nyame ayipoma kwani ma sese bebe ye kwan na maye no nyame ne yedikanda na se sese nyame ama wa hodra woni pa wonti bi fa panye bibi ti yeda nyame ase yeda twinni ama so ase se nyame aya na doma sese bede mpanyfo ya ba kire ya omo se na awotwe bede be mfidie nyina bebe begu kwani ma ya ama ye ne de aseda no wom yeda omo ase bebre nyame nhira won kwan ana se Brekuma kwan ateta pansan oha ana se nsusanso ben na de bro aseda PS ye me de mawo nya ba ma ayi ni je pi se me da dua wi Brekuma ya so ya sebi se impredi asankwara nketo ni na be kasa tia Brekum di do ma hin kuro twa Brekum mpoa nti na ni je sen kase pa ni nya Brekum kuro mi e da miama a odi ani mu anyame ada wono ma e be du kuro ni aseda PS enka no e ma na nkwa tentena ho dene na tambia ntimi mu aye se Brekuma ani je anaye womi e wani je kase nti ani je sempa ni yo e da se bebre ye ni je sem kase pa se be emfie bebre ni na ehu se Brekum akwan ne enema bi enkoyi papa na ende nyame adom ye sora ne pai ya ti asem papa se yakwan titiro aduro abayenim na abaye ama contractor aba na abehye yembo se nyame yadoma ene na awotwe anase na awotwe edi animu yi odi ni mfidie beba na wahye dwumade na ase enti ene de ne je kase pa ema Brekuma fie duonu ni a Brekuma ede ye ho etwere MPP no ye hunu nkoso papa bia enti eye da sibra mankrode wo Brekuma hene ono ankasa etieti no chacha mu okọ mampan ni ho ekoka kire ne se osere no bibi sa emra na ekoso ewuhu se nananum se ye hunu bibia na afi ye makwan ema ye ntoaba ye de nim se eka hu bi de na anya sesi ya ye hunu se bibi ahyase ye de ye se ensa ye de hye nkun no eno ana dete enti kwa ye befa so nkrofo ebeti se esese ye toaba no ye befa so no ye toaba eye nana akosia amia ehene se enka oba dwumade bi na sebe unim se emma entese mbema edu ba bi a na enema bi ahusiesie binum enwie peye meka ahusiesie a na honam edodo kakra enu nti no na wantimi ama otu na hema se o mese Audio Jungle.